NPP amanyoko no akachia na National Entrepreneurship and Innovation Program penimpa Kofi Ofosu enkansa enso echiremu a wo hwekwan se wonya dibrani se mrase bedwani biemu a enema wodo bi a wabode timu poso beye ama abatompesua no so no okuramu a wobetimi ayese beye a empuntu ebeba Kofi Ofosu kansa eye CEO a woda National Entrepreneurship Innovation Program ano wo hwe animu kwan se esi ahenefo a wonom ewo Asante Akyem Central lebeto abama no se de beye a obetumi apre emrahye bedwa akunya no woni amani boni atwetwe nkomo a wodi ato nanim se woni de ne botae kese pa ene ne a wo hwe se obetumi ayabo atemamufo ne se adusua ho nsem ebekonkan wonom benya yarehwe papa sikasemu nso no mafo ho ebesan wonom afei wo behwe se kuayomu nsem no bibia be konkan wo mu na asumdue ene bia koye nso aba abatompesua no na bia enye bi omo so ya Ghana for mo se fata so munye bi na me so matu ho na mo scholarship na makoje aba school ho asema na makoje aba dwadie emwa ne supporter na no so makoje aba ntanya me pa say 27th da me da January ni do omo enhwe Asante Akyem Central de makomo so omo pe ensesa muntie de fonfo na kanana Oma menyo mu candidate mu parliamentary candidate say be NPP break the 8 ya kan eri candidate promu dodo na peno no ebeba na yetimi edin NPP amanyoko na chidifo bi ene amane boni twetwe nkomo a wode adesrede eto esi ahenefo nyina enemu se memenenda wonum koto wonum abana wontuma Kofi Ofosu kansa se de be ya obeboa ama wonum abatompesua no so honom no impumtu aba Eka chose Kofi Ofosu kansa ene sere oyere ofata